Yem na wase say we fidie no da so da Adom TV Badwam na wo hwa seda ye odi apa na neti wa no pay be chia wo me sure say wo da ho a wo hwe ye da se pa yentie nkomo we so na muaye apomuden enkomo eye Faith Homeopathic Clinic ene nem so yenya mpanifo e wa ha ye ne wonu mo ba bedi enkomo yi last week ye hia nyame Adom ene so asade won be kan yensa pacho me makwa ba na bia boko de doctor bia boko me san fen free wo so na je say ono abode ya wi na bia say dum boko nso nyame Adom bia koyi Faith Homeopathic Clinic said the odi kankan no nyame adaroma niema ekoso ewi ase menu aba de oye bia na wa yiro ho aye na ofri wadwen na okra mu nyina ye sebe skade ye betoy ntino se o ya ade na se o de akomapa ne adwen pa eno a na edo number bia Faith Homeopathic Clinic ye baga na hanom esane enyuma pa ye di ni ade ntina ma ye ho adanse no akwache ma me could you believe say the last time me call baby na baby am ko no know we say me patient bi na eye penny wo ho no na me koduru ho no ekwan a ma yifa so ma omo je me hwe me ntem no na I was so glad because of obaye no de obehu sebi obaye na nka ne ho anto no ana obaye na nka ye de kwan bi so ebu no je ni sika enka all this opportunity no maybe ameso manya because ewiase no benkum dwale nifa na nifa dwale benkum ti bibia wo bia no yese o ya ma wonua menye se wo de adwembo ni bi na eye enti no Faith Homeopathic Clinic enwuma penti no ama nyame Adom adanse no ba na eba obi beka se den ana Faith ye no ya so ye ho ye ayaresabia so ye nam homeopathy kwan so esanyare wa biara eba ye nipaduanum de di kan no oba ho no mu ase de ye ka no ye hwehwe nipadua no akwa anum oba ye musa ye nikan no woni nkomompo ye mawokọ afidie so na yakohwe onipaduanum na afidie na ankasa akyere nipadua no akwa no ohawa abedua nipadua no akwa anum na de eye anika wo mu kra ne se sometimes no ebia nipa be for omunyina the same ombewia ombeba the same complain complain but enura de be ma no different because obia ne said the system no esi etie eno na Faith Homeopathic Clinic ye no wo ye ho no wo ba ya re biara ahinta wo nipadua no mu bia no se ye de wo kwa afidie no so obi wo kra obeba no ne condition a wo de beba Faith Homeopathic Clinic no ye nwie ne diagnosis no na niema bia na ahinta na ono ankasa no onim no na adadi me kai se ne ye free medical screening ana ye papa baako ene ne yere ebai na omo bae na ye screening ye papa no na ye hwe ne system no niema ekoso no ye advice ne bebre ne ye ka chense se wanhwe yi a obetumi enya stroke. And the woman now no ye ne no ne bae no na she was doubting because osini kunu de o didi ye o ye bibia ne ade etino how can the man is strong physically no hu na bibia nche se wo yare anase bibisa so after the diagnosis we ye prescribe ndroma ne se nka wonje na onkonom ana wo so obaye entino wamboa ne ho entino de wo ko ekiro beba na enye se ye pese but the ye can no eye no nwanwa se betumi esi so ye de in 2 months time because oje card ye obey free screen ma oje folder ne ade ye oni enya call ana the woman no ogina phone so na osu say oni ne kunu ba eye bi na omo ba screening and the doctor told him say wan hwe ye obenya stroke osi ne kunu ko edwuma ana oti so from o hye ne socks at once ne one side echo off otumi nya hwe and yen na ye hu eka kire ni ntino e wo se ohwehwe ye na offering and God being so good ye kire no ye branch e wo Accra no mfra Accra ne ba okọ nyame Adom sesei ne ho ato no ntino se oba Faith Homeopathic Clinic enye yare na wo de ba ne nko a se bia osana ye wo osane nko a bia obi wo awanya stroke ne nko a na ye hwe but ye hwe nipadua ni nyina holistically bibia ekoso wo nipadua ni mu nyina no afidie no da na di ema ye hu eno nti na ewo se yare biara a wo de anante
chronic disease yare crown chrono udi tu anamo na over faith homeopathic clinic yaso na yemwa na saa wo haw ni nyina yentu ase emfiri wo nipadua anim bia wo de wo nam ho fi se wo ho oden on time call hospital entinu de onum se bibia nkoso wo nipadua there are so many things ya nyare wo bibra etumi hide wo nipadua anim a etumi take longer period and san wo hu sunsusan so wan hwe ya wo hu sunsusan so no na a destroy wo nipadua no enyina to bi wo nam ho yese wo nyare wawu enye se wo nyare no wawu but because na onya symptoms bia no he feels say oh you okay feels say started 2024 there are so many people are omotena say efa pen and paper actual resolution for this year near ma wo pese wo ye adan wo pese wo ye nyuma ne ade could you believe say there are so many people are omamfa wo mapomuden ho nsem anka saade we nyina ho but eno ne ade a ehia nipa bia say o mane hia apomuden ene wo mre eya ade a nyankopon de ma yen say yemfa ni yie wa asase so se oni apomuden a emre no ntumi mfa anya hwe enu ti na faith ye to yen sa afro se bra ya so ye na yenye nipadua no mu hwehwemu na yenhwe nyare kora a hide wo nipadua no na yemmoa na yentu ase me pa cho ye branches no ye wo Accra eye so tuom ofri Santa Maria ko so tuom a osu betu o Antieku Junction osi Antieku Junction ho no mo a ye de number no betu dwafre number no obeba yaso ye ho no mo oduru Takrade nso a ye wo Anaje police station eye police station no adjacent na Queen of Peace inside oduru police station no a mentra ho gina police station ho no mo adjacent the police station no ofre number no ye de betu dwa na ye befaw na ye de waba yaso ye oduru Kumase nso a ye wo ahenema kokoben eye 18 mu ofri Santase kokokoben a odi osu besi o 18 mu ho nso 18 junction so abon se faith ye signboard si ho no mo opeke numbers na de betu dwa na ofra ye beba befaw Koforidua ye wo Poly Junction ho nso no uduru junction so a wo so Laundry Manager Road ye do ebeko ho no mo ana Bogo so nso no ye wo American Hotel ho nso no duru ho a Faith Homeopathic Clinic ye adwuma ho dendende bo modin se obetu anamo na waba na yarewa biara ade ahinta woni padua no ye moa na yentu ase na oso ede wo mo emrana kakra bi menko ramponsan ho na aja onfa yenwie medas yentia ahwefo na ene nyame ase o se sede ye kanu yade nya depa eni kwan se so yade so eno nti obi bia no ubenya sika ubenya japade ai bibia eye wapomden ko so wa hoden a usika na ya na yentan hye ne so se bia yade no ohun se bibi bandi pedua mu a de o ye ne se ono ade ne ti mu tunru a ene ni pedua na emfa eno na sise ne ya kaye kase ye fa bef kwan so esa yade kwankro yade bia ya eba oso na abe ye ade abetena se onko ubenmu adura obi adadu so sa fie bebebe ne yade ne nko obi o bakra no a na bamapu dada no ba obi o kom den beba no na abusua abamapu omunim se enye bim because wata dem sa omutimi do obi ba na o be 5 years ohunu abonten da oda dem ba no se yade o twen ma ne ye kese woni padua mu a wanhwe ya pains na abefa no be kese enna eka na abebo nso ede asa ho yade no nso ebedo so enu nti ena yesi obi o hwe ya stroke ebo ba ni padua mu obi a ne nsa entititi ne nine entititi okwa ne mpaboa wo mpa ohun ne nani siwa o se asisi fom so obi o ha ne nano ase ni pejapejja omia na atom we nyina o hwe obako no obi to na omiemia ne nana se no adi akua na omiemia ompe ko be fa so ebeko kakra na mre na so yes eno nti mesese obi a wanya stroke na no atia mfa mre obi a we diabetic esichi yade aba ni pedua mu a ono aka se kro bi tu na enkontem ni pedua no ha adwen omfa omre na mesem de number ni tudwa fa number ne free wo fa number now free a wo de wo ba enka wo yade ye ne be hu yade aka che yade no kwa ya hwehwa wo ti obi de ye bia ne begu screen so ma wo hu bi enu nti de ye bia enko hye ba bi na ye nti me sew number ne 0540 71 0940 0540 71 0940 and now 0244 58 3859 0244 58 3859 your best say Takrade number no so 0547 57 84 94 0547 57 84
94 yade bi o wa oji ho atinya eche woni pedua mu a ese woni pedua kwa no na no mu abi ba o ba ese da na nansi atata na fu ache no nim se no nto no nyame adom no atimi so rekɔ adwuma obi a menses emma yi won se ka se menstrual problem bi o wa ne de na eba pro so wo a ne de na makra wo ba kakra bi 2 days na atwa ni nyina ba ebe hwa am because one wie na cha eniema ebe ba ne be do so wani hawa boni so oposa wani no ni nyina ye be hwa am yade bia yefe no kuma santaza ene mako bi 8 takradi anati police station akra hade yo Santa Maria Antikujanshi nyamisha papa anti faith homeopathic clinic na yete one more enkano